Oh, hallelujah. Odafo Onyame onhyira wa no pain so. Yɛde Awurade ase bebree yɛ Nyankopɔn yɛhyɛ wo ne onyam soronko. Ɛnɛ nso yɛda foforo a wode adom yɛ ɛno nti yɛse ayɛyɛ nka wo din. Ɛnɛ nso so wo ma yɛyɛ krado so yɛbɛtie w'asɛm. Awurade pa kɔ so na ma w'adom nyɛ kɛseɛ. Na ɛnɛ nso yɛnte w'asɛm ase ɛnkyɛn sɛdeɛ yɛte aseɛ da biara. Nyame nkronkron da biara woyɛ ade foforɔ ɛnɛ nso wobɛyɛ ade foforɔ. Ɛde ahyɛ wo din nkronkron ne onyam. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ aba ɛnɛ nso de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Ɛnɛ nso Onyankopɔn abaawa ɔsɛmpakani Mrs. Jacqueline Ennin no nyame na me so ɛde ne nsɛm ɛbrɛ yɛ nyinaa yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no efi Corintofoɔ ma a ɛtɔ so mmienu eti baako ne nkyekyɛmu aduonu baako ne aduonu mmienu no na ɔse Onyankopɔn ɛna ɔboa yɛn na Paul na ɛkasa kyerɛ Corinto asafo yi Onyankopɔn na ɛboa yɛn ma yɛne mu nyinaa ɛbom egyina wɔ Kristo Yesu mu ɔno ɛna wahyɛ yɛn na ɔno ɛna ɔnam nkronkron no so ahyɛ yɛn so na ɔde yɛgyina baabi a yɛgyina yi na wama ɔde nkronkron no ayɛ nsɔwano ama yɛn ɛno ne yɛ ahotosoɔ ɛwɔ bibibia ne bɔhyɛ o bibibia waka afa yɛn ho bia no nkronkron ne nsɔwano a odidi adanseɛ saa ɔdɔfoɔ wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu sɛ yɛka sɛ bɔhyɛ a ne yɛhu ne sɛ bɔhyɛ ɛne gyidie ɛna ɛnam ɛsiane sɛ bɔhyɛ bebree wɔ hɔ a yɛnya ehunu yɛ nanso yɛgye di sɛ yɛn nsa ɛbɛka na yɛbɛdu ho na Bible no ɛma yɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn ɛwɔ bɔhyɛ bebree ɛwɔ Bible mu ɛde ma me ne wo na sɛ yɛankan a yɛbɛyɛ dɛn na yɛhu ne nyinara na yɛhu ne sɛ bɔhyɛ no bebree a yɛn mpanimfoɔ Abraham no abere so ɛne ediifoɔ nkaeɛ a ɛka ho no Onyankopɔn ma ɔmo bɔhyɛ bebree a amba mu wɔ ɔmo abere so nanso Yesu Kristo bɛdaa ne nyinaa di ama yɛn yɛ abere so yi saa bɔhyɛ no Abraham bɔhyɛ ne nhyira sɛ yɛgu so a yɛn yɛgye yɛni ɛwɔ mu hallelujah ɛno nti na meka sɛ bɔhyɛ no ɛbata gyidie ho na Onyankopɔn yɛmfa yɛni hu no da o nanso nea Yesu ba bɛyɛ no di adanseɛ sɛ nyame ɛyɛ nyame ampa na wahyɛ yɛn bɔ sɛ yɛdwuma nyinaa akyi no ɔde yɛn bɛwura bea bi a ɛhɔ deɛ osu ɛni hɔ yareɛ ni hɔ ɔkɔm nsukɔm amanneɛ ɔhaw ɔtaa ebi ni hɔ nanso bere yɛwɔ asase yi so deɛ yɛn kokohwie aseɛ ne amanneɛ nyinaa mu no nyame nkronkron wɔ hɔ sɛ ɔbɛboa yɛn na wama yɛn asomdwe a ɛboro wiase nteaseɛ nyinaa so na nyame asɛm ɛyɛ yiw na yɛ amen enti bibibia waka wɔ n'asɛm mu bia no dɔfo fa ho to so ɛsiane sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔakyerɛ sɛ yɛn Nyankopɔn nokorɛ nko a ɛna ɔka ɛno nti na Paul ɛka gyidifoɔ a ɛdi kan no ɛsɛ ɔhaw ne amanne ɔmo na mu nyinaa no ɔmo mfa mo ho nto asafo Awurade so ɛfiri sɛ Awurade wafrɛ yɛn na ɔde yɛn egyina mapɔmma bia hallelujah ɛno nti ka sɛ amen ɛnyɛ hɔ Onyankopɔn ama yɛn nigye bi a ɛwɔ nkronkron mu a obi biara ntimi nyi mfi yɛn nsɛm ɔdɔfoɔ ɛno nti mehyɛ wo nkroni anɔpa yi sɛ beebi a wɔ bia sɛ yɛ anɔpa ewie nwummerɛ a wotie me nnɛ Awurade nam n'adom so na ɔma yɛgyidie entintim wɔ ne mu na yɛma twerɛ no nso so ɛnyɛ yɛ daadaa deɛ emu ɛna yɛbɛhyia hom kronkron no sɛ ɔrekasa kyerɛ yɛn na yɛabrabɔ nyinaa mu no nyame asɛm ahyɛ yɛakoma mu moment no yɛnam baabi a hom kronkron no kasa nso a yɛte nti ma hom kronkron no ɛmmra w'abrabɔ mu bra wafa Yesu Kristo sɛ Awurade no wɔ kragye nkwa no hom kronkron nso so de nyinara ɔne wo ɛbɛnante na wama Onyankopɔn bɔhyɛ a wahyɛ afa me ne wo yɛ ho no etimi abɛ mu adɔfo bere dodoɔ a yɛda so wɔ asase yi so deɛ ɔhaw ne amanneɛ deɛ ɛto ntwa da ne nam awarefoɔ mu ayere no kunu mu
ne nam emofra so de ba yɛn so, ne nam omo a omo atwa yɛn ho ahyia so ba yɛn so. Ɛto rentwa da. Agye sɛ Yesu aba abɛfa yɛn akɔ. Bia wɔ no de saa nneɛma no bi ni hɔ. Yɛde ɔsɔre ayɛyie enkamfo ɛna yɛde bɛma asafo Awurade. Onyankopɔn dom boa yɛn. Na sɛ Yesu ama ɛna a me ne wo ɔkyena nso yɛhyia ɛwɔ dwumadie yi so. Na nea mɛka nyinaa ne sɛ Nyame nhyira wo. Na ma yɛ kokromete egyina hɔ. Na yɛntimi nto dwumadie yi so. Wo subscribe nso a bomɔden subscribe. Na Onyame nhyira wo. Kyasɛm no ebisɛ wie bre yi mu yɛhia Onyame asɛm sɛ ɛbɛboa yɛ, ɛbɛkyekye yɛ werɛ na esiesie yɛ ama ɔgye da no. Onyame nhyira wo na so aba pa. Bye bye.